be mere kakra ni na no fase o paka baby o papa your friend say Noah free he aguna fa he aguna saman ne din ko ani Noah no e bi nka ho biem de minimum no e ma akrafo ukunu din de say kwadwo yeboa asare Noah no okay sana sama fo dinim no asare Noah panipa yentie o me say papa no to fo no abusuano frey se papa no ajapade e won ko chama yere ne emba no ti abusuano ya ne se papa no efi ne mienu na ba ko ye o maame adia intima no ampene so inti asem no ya hwe so ka hwe ka gu microphone nim ekoda ho ana ye sori ifiri so inti e ba akire na ya ne ente hwe na me fa no ade ba ha esere ba na maboa no na opaja pade na busana ja to no macha de ne de ewumu amano aye de ba ha ebeka ya kan ko epu ne nyanya mu e bia na sa de ba ne na chese wo faase no ono ne maame wai maame wo enti maame nta ware ase no okay ana akwa nkwa ni so mienu on so ba ko so maame wo on so nta ware ase akwa ba ko woni di mo faase ne chi okay okay enotino medical ka che wiase man nyina se asisi se ba pomente me ho ase ena de beda sempeni pa ya pen poma sibre na ye de amawo sabre abusua Noah efri mu a omo efri aguna saman sabre abusua no ewa ha sabre enya asem ketwa enoti yakwa koyanim yakwa koyanim a enya asem ketwa maame udi de sei me de Sara de Forua maame sabre no efan na wote se de me wadankwa me adankwa me e pacha sabre efie no a wotim no hwan dia e pacha kwadwono wadia me no kasa se efie nkrata hwan ho ne wo e pacha sa efie eno de papa ne de maye no mayi wa maye enkrata wa mamu nkrata me pacha hwan ne si fie no kwadwono wa ne si o de no ukunu no e pacha e kwan be na efie no mo fa so a mutumi inu ukunu si ye ana ukunu si fie no onim ho abakosem me pacha yenti bibi kakra me pacha mi hu ba ma no 2009 ana mene no etenai ti mene ne try mene no ho sa that na me ton let's go me to sankase entoma ni bi ana mene no de tenai ti won mo na mene no ho sa no ka kire me so wo ayi plot kasa no nyese me ko ye man koto oba bia e wo ho ana me bisa so wo plot na da he fa no ka kire me se wo adankwa ame ti mene na ye plot no ho adwuma nyina ana papa no so won kanjele me se wahwe kokofu bisu ana ase bi oni abusia esika ena ja ye de ye efie ti ye de ye efie na ye wie ye no me ya na me ko ma me ne na so ko ka kire ne se ne ba na wie efie no na wo mela wo eno se ho de wontin obi no obi mmobela obi akom ma me be na akọ ne na so amesako o ye hwan ye no wa ma me ye wa ase e kan sa enti me kwa na ase maame ne ka kire me se wontimi e ma no obi no obi mmobela no wa kwatena o bia e kina bia senti no wa be ha me ana ase bia bi me so na me ntimi enka e na me suo mat asoma me kwa na ase be employmensa ni nyina maame no ama ane e de wo ho ti e de wo sa na yale be bo papa no me de papa no de yale ne bo no na me nim ba bi o ko fa yale no ifie me wo ho no frɛ me sɛ wo yale da mazinti me fa no tie na me sɛ na ehwe ana o sɛ oni na dwuma yefo ko ba bi na yale ne ka no mo de ne kɔto mampontin ewo ayi fitamu osade ana me sɛ nti me kɔduru ho no na me kɔ bisa ne manager ne sɛ bla yi so wo yale no enfa no so ene enya ha na no wo ba dwuma no kula wo ko fie nti kwansi na me wo ha na me safre no so no kula waduru jansin wa timimla ena me ko ena mfani kofi me fani kofi wo bla yi wo ho na bla yi ma flow se ni nua ne yale bra be na ne wo ho
me kunu pani your friend say achampo okay me friend say me kunu yala nsama bla itutu ma me no se bla ni bia bonte enya na se minimu se ni nia na ko ba bi na so yara se be ha me a oba me ne nko na me bi se na obi a wo ko ba bi a wo yare de me ye de na me ne na ko ana me ne me bi bo ti o sa no bla na no timi kasanti o ka chen sa ma me frɛ na bla ni bi na obi a wo be frɛ na obe on ka SOMPA kire de ni kwan se wo frɛ ni bi ne yale bremu no hefo na hwɛ no me na me hwɛ no na busuafo ama wo omo ma me de no koto hospital ba hospital na me de koto obusia ni bi obi sa me se bla na wo de ne bato wo no odidi ana se ebia se omo ma me 1000 kula esa busuafo anhwɛ no yare no ai ubi se omo mechanic ukuru oyo ho ade me pacho wanye me ho ade adai ba na ni ye ka ye ho ade no ho asem na o ka kire me se na o ma mi ewu na o ka kire se omo ye o ma mi aye ni wi a obaye me ho ade una odikan me yere no me pacho ai ekwa bi so no enkomo na edie eno nti se question bi ba na ebo pawua ya na watu osusu amana yoya na wo se me busa wate ukunu no wo ye me pacho am ne no na ye omo nyina afirim me pacho adai nyame asem asem ma me tsesi a no sie kase anabusua kase efie no omo echefa wo mu a obete ase omo kase na de me hu aba mla le se woni ba ma transfer se woni ne bobla omo ni ya japade ya yere ne ma ede japade ya yere ne ma de ntu betumi de onse subu prim se efie ndie onukunu ene breye me pacho ai noke pensuo bi no ye basisi a ya japade o abusua so teso mfaso e ma ne yere so teso mfaso enenwumre se ne mran besu ebesi aka no ne yire otoso mienu na ete ho no ye hwene ne twetwen komo ma me mo akwa ba jada bibia bako de erade adomo otoso sei patram toso mienu kama mu ukunu so nimade afi o wo fatuntuma no afa kokko ba kono do di kare tuntum na wo kokko yi wudi ne sei patram me de abena bedu firi he patram mete mampontin ukunu ya ho ade me patram de bi se fa ko an wote na ye ho ade patram ye mene me kunu fie ne etim one na wo sei patram mene na wo mienu to no man na te ho me patram dan wo mu sei patram wo 9 rooms 9 tunko ne kola na te ho me patram na libia ma hai afi na me de bia ma obi a omoye yin beto munyi abakosem ne sei onukuru na bresi ye anase kofodua bro no ubetum na wotwe yentie mene na na bresi fie no ye fitis foundation kopem dan so bo mene ne nyina na ye adwuma ne nyina tudo sabesu bu prim se efie ndie mo dia me ka me fie na ye me dia because mene no bre no ka kire me plane se dache dia mene me mabedentina o ye ntimi so me mfa ma ho ode mo ano ampam so ma nyina chini me boa kwan se fa so si dan me boa ne pa usika kodim me sika wo papa o ya dia adwuma me pacho na meton mole meton watamelo se me sa ton zuma blo ne body was race course wa ware foforo me nyaware o tweda be me twenya me so we ufie no sem kan ya me pacho ayasem obapa etisesia no wonne wokura montam te sei first ne die na enshara nya yi sabet se obi be se minister moye no mka che se otom na ochiame a menyeso meso mi hu na menchia no na wiase ye nye hwe bet meso mi hu se Kristo ni entwensem enhye omu bebre eti no Kristo ni se o yaka eti bet se de hu na mene ne kasa asesia wona ne ye fine pa oh mene ne free na die ntira na enkane no na ne ntem enwo yo me enkane no me hu be man mom de wan kan no kra nkyere me se no wo yere echire no ansa na me hu so wo yere na me nyam 3 months ana mo so me se me ntimi nyum me nya bi da na echena nkom mi kowu ana me tena nti bra sister ne hu ya no mom no kra mfita se ende na ha no na me mom na me frɛ a
ofa o kafo a na enye me ya na me mom dwojo na koma say ma ne bunfu tie kire na me de to mi kun panyin anim say on kan kire me kura ne say ne oye no emmoa bibia ni a abotere eti say no wo munya abotere ma me na me frɛ na eya na me frɛ be ma na wono ne peke a wodi matem eti wono na ye panyin ti ko ma me ne we no ntem bibia nya okay ono ne ka chem so wo ye oba so obom wona me kun no wodi matem ma me ni bi so obom bia me mo ni bi bet ma anya bi da ayi ukunu na kansa me kun panyin oti we ya na me dia asem tu na ni se ka onka bi se be yanke ye ntem be ya kam sata ma betana ma mponti ana me frɛ be ma na me baketo ane yare te me frɛ no we me kra na peke ti asa wotutu chiti ma na me friend say na esi baby am tin so new site akwan ya me friend say na sister na yeden wo kan wo didi matem o ka je me say odi matem a me ni bi na obo me dua nso a me mo ni bi me so me de no kra ni nya me anim ma anya bi da aye ukunu penyini a champion asemo ka kire me oba na wo se ukunu ka kire wo se oni yire enfita sende wanka me ni yire de o koma pa anya bintam o kampe asizi mini yire o kan okra adabi mini yire de o kompra twa anya bintam na wo kokaso wo no be da atiase aye formula mema na yusu mo ma ande se mo nim ene munya o na be kire kwa ai eti se ai no we ye mogo se ai de wo no okra no ba bia mote no de obi afa ai me de na meti okay abusuano so ofia yazemu Mr. Champo memo akwaba yaja pani pa bibia boko de boko unwa wa firi mu kono ne din nyina ne sei ade branimu ode no asare ode odimachi okay munchi pa ne nchipa ne asama agona asama pache yo enya agona asama ensuta asama aju panipa enkoma oyirenum edie oje ne sei mini ba nkomo kwafi na ayasemu emane nyasem ade na sawi ba se wan hwe odi ni ma bi achi a nyema pokobone sase Kristo amamu na chese panini kasano panima wakoma mara from asa ya obi eba eman komo no nyede otema se the way omumie no akasa menim se dan ba mbe kasa indra se mbajo busa panini se ya de ko hospital no e ko twa ye twa no picture bia no omo refer no ma ya ba kumase yana giana so se busa ni bia anwe mbajo busa no se me to patrol egu ka musa omo famra nye ko padoma nana emla asase na ebo bacho busa panino sara no busa ma me say enti o frame dabi e ka say asere obra ya le wontimi na ma me ka say so oni pantimi na de adwuma yenti ompe wulu mane no na no ka chem sa twice 1 week na me ka say adai na say twice 1 week dia na si busa ma me sa me boa ne busa no me say me sta dan wa me sa frɛ no o ka say do gbaja bi anase wa enya bi nti otimi anda kakra anase wa ntimi anda but busa no me say o ka o dia do man no ne di 2 days na mi ho no man na busa no me sara betrase trase na pani mam Sara abawa ensemu a ukunu kan nyina wote anu yi ne sei pacho de wo ka se o se mi nkoto bisa ne sei me so mi bisa sa duro no na ma mi sika koto ya na volume ka sa me wo ya mo ase na afre me se unu ya no ntimi na wo twi na ka se pe volume such as ni na enu 5 cities tibiem manu hwe so banu ada Mr. Jampo bra ni mu kakra okay sabre busa na me say no metwa ho na gu busa ma me say no
yem hwene say asa utwabu anasa no prebi shara MP because what say yanye no ho hwe Obapa abusua no omohwe ukunu yade me say me nene na wo ho me de no kwato hospital ho no de wo ka so omokotwa ne scan no de omo de no koy ba fa se bla no se obediti ana se bia bibi omo anya mbibia bi so omo but obusa ne se no te fie anasa no te hospital ho me wo hospital anya me wo hospital ho ma e da odidi e da onya so che dware bla won ka no kre me ka no kre me se won ka no kre kete won ka no kre kete na wo hospital ho me wo ho me na wo ho me de ni firi adanko a me ko ayi na otimi nante ana na otimi nante ye duru kuro no so ana wa nante bi Fribeneza mami onkasa enti hospital ho de wa kasa na wo hwe okunu me patwa na ne bills ho na tuaye ene de ayo mo asem omo ne tuaye ene se kwa bi so mo hwe no be de ye obi a ye yare ma no ho enti so mo tua ekwa bi so no ayasem kasie wa santimam ho asem besio asem kasie besio enya asem ketwa japade ho asem na ye ka eno ti sabre no ema krafo isi fie no obi afa ne baako be ma na anye ma ne ho ade abusuan so se abrante no so efra busuam ne saadwo no nti no awoso omsu enya chefa ewo edan no enso ene japade keka ho sei enamra no beka no we eye sompa sempenipa you tententu bafo ye boy ntaba mu a ye nam soro ye san enam fom entoma wo wia enkoto no na entiase eya ye adwuma ewo dwumade we so enya asem ketwa papa enti sabre no abakosem no ekwan ben ene fa so a unua no onye sika ede ye ejapade no saa no sabakosa no pesimiti obi ni mo bre pa hwase ba ansa na be ba no me akoda spirit nyaminti yame peso obi de ba wada afro do de ba ko wo ni pa ejide me pesa me ba no wofa no tie de me ka no de medical tie me and tam no me sro panika aje tie de me ka no me kono kama se ya ma wo tie me efise yen me wo fa de ka se abamu anu famra ha efise ayire mienu mpese obenya japade ni bi ba bia edifiri no ase me ahyase no enti sesia no kwan ya onua no fa so a wonya sika edisisi adan no ho na mpese obo ho opanike se de won bia no me na metu ni sere na metu na basa enti mebusawa etese da meto no ayi ano so ye chire ni tie busawa no ayi ano ne yekoya ni e ba cho sere tie ni 1988-89 me kwa ware ewias me nyo bia na kwa ware yi tina ware igu nyae kuku kakra na hwesuni nete na onum hwesofo tore bia na ye doji bi ni ade enti kai akoma bi nam ko timko na minu ya noa kasa bra yisu sade enso pesa me jema me afu na ede eti amsa na so on fisu sa obi so te wasira bi nyati ankaye ifso on ko school no teto eti mbo prima me no aswa ka se ko jodi dabi famanente me nyi hwe so phone manente o ma me yes o manente SMP answer be kasa o ma no banye wi enye so wo na mi guna ni ma se ma me sabi obun hwehwini kakra me ye doba o ma me ninta awa na ma ho title dabi o ma me na ka kire o o mu nyina dia adanse andina be fe ma me nam ma hwehwini esa o gifini ntam na obaso bete obaso onti ni nyame adom me ofa asesa me afria o hwem sku akranka se be ko yi se nko yi mi nya school o se da adan ya no o pema ni nya so da na enkre o sase ntem
na odum sam no so kakra ana omo joto ni ada de no so torbia no yibi nti awofo hu sa wi ya no mpesa bi beso awi no de onim no ani nya kaka ho keten light tramo no so tramo de satan de tramo ni ho pani kase tramo de sana asia na eba tina ya petesi ni joto ni wi no that's right and then joto pan no pen we no unse na fo bone de to de bia na ba ku bia fam nti min kase onum bi na nsano ni ada nti ma me no hwe ni ya no se de bi na so ma de oba so be ya de pa no na pani kase unse ngonwa senka oba ajapade kase ka ne ma nka efa o ma mi nsa so aso no ma so am fama no pa dia nti ba 3 days ekura na men kasa no kopim se mono yo mate na so se na am so nse no ana o shasi na fu na be si wom satam ne to be si de ni nyina kan be na mi nyamba so ede oti enti de ye feni se satam na hwesu ni na bre no 300 Ghana tantano ene be 30 cedis na sema fiscal kan on fa chassis mam shim se sa meni so shikakra o mama side mi jada mi gen force mi custom force no dan ma me na me di size kan sa kan mi kasa na me kwa command mi sika pa na me pe no chassis ma me ni fi ho ba on na chassis enti eni no ko so na so payment me ba we bra ola bi de kasa me ba we de film bae ye TV odwumo untimi fo bi megura mi sa eno nti de ye en se we ma menye me a all be wo no oba e no bi fufuro san dey e wo ho nti no we ma me antra wale na se onya cross one na wo ono na one no eto adankwa me dan prot no o secretary kasa o e transfer ni pakro no o transfer no 20 Ghana cedi no ton baden enti besinu mu a ni koko no mu a no de yi enti one day bin na mo hana brama kotoka na me se won sistema ye kofa sata mo ama me de koko no ma wunwa no hweso no otia no ma me bi na mo so kura mo nya bi dia na wani nya bi di me kasa me metimo fa nchenti ase obi akra en koyire so waji because so ma me tiase ana so de yade na no mama me ni bi say sika pass o tama ne na che de dabi but so ba yade nti that's what we did do na sika krakra we did yase onti kana kwata eto kwa na me force no di bia bren enti no no krokro mu sa adimi ni ano na ditiye o sa bisi dware ho onyeska enti no onya adwuma bia besina no de otikoko no ano de biasa ka na oni adwuma foforo bia bada ne dabi enti koko no ana ma no fefeye papa obi anyi bi when you away in school konya da de yen ana me say ultimi ka say okwa yire na ide ajiska na ye nyesa sade su na ye peni pasade ne nie mu say ye kokunto kwa bisa nto mu arore batafo wa free koko no abata otuto kasi obeto tu service so wa ni adade na no monita ni ye tamofo twidia no nya kakra okoto so a onka obu an so ode aba to se o susu se koko no mu an ode ye openeka se no a owo mi se ode ade so bi sa no adimi a ehye ba onde nyame adaroma eye no a min sien ka se okudu goal bi ana se no de fefe enti mu no de betra tafo no e na odi si adankwa me fie no ase oba kumase no ye de adwuma ode obo besin go sa no de ba kumase no de kwat bolga ni ho no ha koton ba enti mi nyande ne do won ho de nyam no ase ase ne yirmu ya doso so wadi ka ka she ma de no no ana ka so okoma pa yen kase wo ye patete enti eto da bia ni pa ba ku peni pia bushem na ka bushem na dai anya bi kakra so ada se enti wo mo e pese obusa me yirum se obi oni go bia o de ne be chro ma me e boa
so ba ma me fi be no tim umusan se ke yo mo akra na tuwa ko mbitima atrawa na opere kesa asmo ke eni blisam pa o yesu ani abre papa ya ni abre pa na ni abre eti Mr. Champion se si ano u betumi de asi se enam o ma mi koko no anam obusua koko na ma onua no fefe straightforward enti da osisi ye nyina no ususu se koko sika bi do osisi ye oh se so ye dman sisi ye wa hai mene se ususu se da osisi ye nyina no e koko no sika papa enti enye koko no nko sika kora no a eno no de afefe na o de pre no se no ekwa bi so no abusua na se edan no mo gibia na ye tiane se efie no a ne simunim no efie na enye atapa me da bia sebe enye jomba kra no munna mutimi na fi mene se si a ye twanitia no ye twanitia wa no wande bi na me ka se wafa maame ajapade ache be fa no kotena wonchen o sata fa me onko nti wo ye de maame de ana ye nyina ye nde los bra me to prota me maame me sure say ni yinwe enim so bo maame ni atopro eda wo ye se me hwe fie no me koto maame hoyi ono so nim se obo maame ni din abatata tuosi da no nyina wo so osi no de amane maame ana ana osi no kofa na betenam so wa bo maame din ana me ka say hwe se anuanom enso no maame koko wote ne ma wo ho ne mamu anti na kora wo be ma wote nko ba japade e ma dia se de ye nyini ko timbo ase ya ka baby enti ubo din ka say oh ya maame a bitima da hobi wo fast bitima wo nua bitima da hobi na mo de afia japade kase sei ahye nipa ba akofo nsa na mo monitor no se baby ye maame danye ana se empokura so atoka akora no a japade o ye nyina mo hwe din de da so opane kase etoda bia ummo se obi babewu ya mo pai klaso bi ende se obi kota de na se wo fifi mo ta mama me na fifi so onwu ya de no so de mama me won so mama better who knows udin pa nyina de sei e mo sa champion udin dan na unua no nya no ba bi ko ndin de sei kwadwo Noah asare enne won nkrata bia so ti se kokoba ne se kwadwo Noah efie ne mienu nyina kwadwo Noah asare din na wo so a de na abeka edin de din na wo so ba woda busiam ana mo ya we se obo ma me din abata bibi anya bia efie no so pa bu sama e nyensa efie o mo tuwe so ma wo enti o mo hwe mante papa so wo ba hwe oba na papa ti se sie no so ma wo utie me sesi amene wo kasai o bra wawu waje ajapade wo akire ajapade no bi ne ma no eno bi ne fie no kura ye ka ho asem no unim kwan ya ma me fu mienu kwara no fa so edidi ya na etuom school fees ma me kro mienu nkrom fa so didi de ne me hu kura no a se de ne na aye asi agi samunti ni se dan hu because ewu na kira kwa se ye tia dan ma so na me dem nenu se efie na osi o ma me dem no ni aboso kwa moso kwa ne ba bi wa yinye ye subanti mu yinye mo hwe no mpoma no bibia enti owu ye no ana me kai se na ye pese sata no wo bi school je pese omunya bi no mo de hen na sebi abusia no sikan she da nimpa enti onya simpo mi se bia waye na me mentiasia se odi ajapade kase se ya show binsa na mo monitor no adentine ko ba sa odi monitor unu ya sama ninyi se odi wo satam utie me so pe bibi na bi ohoro ma utie ne sensan kata satam na wo kosuku na because kuna se kokoba ne se asem yeri ko gina court fa wonkrata asembra ubenya document ya mi akọ the minimum say verbal agreement is also part of a will in law so bi na no come bia and so edimu verbal will edimu ontu na say
Oka se wadi fie no bi e ma ne maame no na anim se mmerem no se me si fie sisi e na me ka se de maame na me maame firi mu a japade no sa ba me ho se odo unua no mu na mo se onua mu ni bia ti se wudi si se se si japade no abusua peso ogibi yenya bia ye because what the nnuan musika na ede eye o ka se ya o kan se na ya ma bibia to makoma so se yenya bia ye na when ye no mo ntwiu me dia na omo ko ba nyina me na me ya bada na me ya ma me ka kaka opanika se na me ya ntina me nhye danim ni ayi no mo ko me ye fa se yenya bia ye ho na wate ma ka bibi ka ma me ka bibi ka ya no mo ni ya no mo ni o utie eye program na ye ka japade ho asem ena se si because obi nka se wo Jeffrey ni sam obi nka se wo tie me ena odi asi se abusua ni nya bia eye na mom enkrata dafie no so eye bema no wadin watma se enye champon nya champon ena Ghana mamra interstate succession law 111 amampani dada wonya ne ba bi ko JJ Rollins de ba ya ebua he pan kan santimema no fast for pam no etwam enti bema bi ebo bra ana warefo bi ebo bra oboma ne ma utiemiye enti na mebusa se onua ne nya ne ba bi ko sese nkoda wo mko suku school fees one dua ede no mudidie ehon so aya asem sebe ti bema na anwumire ya no ye bebo ye ntabam ne ne mranim ne bi atwetwe nkomo fine wanye ma ne ho ade se ne mra no ka no nkrata ne nyina so eye bema no wa wanya ne ba bi ko ni din ne wo so ti abusuan so munya bi ye so nya bi na ye de a ye nkoni nkutie se de mra no eka no ke lawyer mfum ejina homa ne so ye nkoni ne no kwotwetwe nkomo hello lawyer otemeka memoajo hello lawyer hello hello okay hello lawyer ne prompt say lawyer dia kani me anso mete won ka chepa ya bada se empempi no se ye bo prum se ya abasa house o utie ye manwoma ekoto tempa lawyer ya asem bia nene da etosu mienu a ya tena asem no so na asem no ankasa no ano odin pa ya brante bia wo ba wiase bebo no bra na sedi abrabo no esie koye no na waye ajapade lawyer atemeka pacho meton ya kama abrante na ye ajapade wasi efie mienu pepepe damanim no wasi fie mienu ne yerenum eye mienu enti ema no obi akopa efie baako se wafa fie no eno nti sabre no abusuan so awura mu se eye koko a ne maame ede ma no eno hwe so animu bese ena otimi de ebo bra watumi ede ye sa ajapade mom ema omo akopa efie nyina so wanye obi aho ade empo baako one no ewo die nanso ba mo wo ede ne sanwuminu tonkoda ne nyina so ena ne yiro toso mienu so wawo mienu ena wo mma mienu enso ewo akira obi anko ene ne maame sabre no ema no mienu so omafafie no entiase ya adwuma se ke kwakwa akoche dan no ede amamma no ene ayirenom abusuan so se dabi esanse abrante no wa no ofra busuam na empo abusuan kokoo ena wode fefe ye no ntino omso nya japade ni bia na munya chefa bia eye emmom wanye ma no ho ade ade ena fie no so no edi eda so nyina eye abrante no wana wonya ne ba bi kro no ni din ena da fie no so lawyer se ne mra no beka no ajapade echi yo me da se ba me fa kwa isu na menchi a woni obadwafo ne watiefo ne ahwefo nyina na nsem ya wokan em se amrem no be ne ma be ne ta ena waka bo musta na tangi ti America sa ne se e mana se bi yenyo mo ho ade no omo chefa e wo fie ni
ɛna ne ɛtɔ to mmienu nso yɛ mmɔfra no a papa no de ɔmo baa wiase na ɔmo to kyɛfa ɛna ne ɛtɔ to mmiɛnsa abusua na ofiri mu nso a ɔmo claim sɛ ɔde abusua agyapadeɛ ɛna de bɔɔ ne berɛ a ɔde bi sii fie no ɔmo nso asɛm na ɔmo kyɛfa nti mehu ne sɛ ayɛ nsɛm mmiɛnsa ɛna wode apem anim anwummere yi na mehyɛ aseɛ firi ɛmaa no deɛ no so sɛnea wɔka sɛ mo no maa mehuyɛ no sɛ ɛmaa mmiɛnsa no ɛmaa mmienu no ɛmu bia ne hɔ nom a sɛbi ɔyɛ ɔmo ho adeɛ na ɛyɛ ne kora saa nso deɛ a ɛne ɛna mmaa no a sɛbi yɛanyɛ ɔmo ho adeɛ no ɔmo ankasa deɛ ɔmo nni kyɛfa biara wɔ bɛrima no agyapadeɛ ɛsiane sɛ bɛrima no sɛbi ɔte ase no wanware wɔm ɛyɛ sɛbi mpena no ɔne ɔmo twen no ɔne ɔmo ɛwɔ nkura no nti ne ebi ka na ɛyɛ mmaa no deɛ no deɛ ɔmo ne tumi sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo yɛ mmienu efie no nso yɛ mmienu nti ɔmo akyɛ obi a ɛfa baako ɔmo nni kyɛfa biara wɔ bɛrima no agyapadeɛ ɛsiane sɛ wanyɛ ɔmo ho ade agye sɛ bia na ɔbaa bi bɛka sɛ ɔboa no ɛna ɔboa no ano nkyerɛ sɛ ɔwɔ kyɛfa ɛwɔ agyapadeɛ bi sɛbi ɔmaa no taku a n'asɛmpo a ɔtaku a na ɔtɛmpo a ɔde maa no ɛno na wɔne abusua bɛtena ase na wagye wɔ adeɛ na mmom ɔsii fie no deɛ ɔntumi ka sɛ wɔne ne tena ase na woboa no nti no wobɛgye fie no abɔ so ɛsiane sɛ wɔanyɛ wo ho adeɛ yɛtɔ so mmienu yɛ koraa no deɛ no sɛ obi wɔ adedie ɛwɔ agyapadeɛ no mu a ɛna mpɛ nkoraa no papa no na ɛde ɔmo baa wiase nti nkoraa no deɛ ɔmo wɔ adedie ɛwɔ papa no agyapadeɛ nti mefa ne sɛ pie mmienu a wɔkɛn nkoraa no sɛbi ni a yɛwo wɔn a wɔn maame ɛtoɔ kyerɛ sɛ bi ɔmo yɛ awarefoɔ ɔmo nyɛ awarefoɔ deɛ ɔmo nyɛ akunafoɔ but ɔmo na ɛde ato ɔmo so no ɔmo ma no nyinaa wɔ kyɛfa ɛna obi nso a yɛwɔ nyina hɔ anim sɛ bɛrima no ne yɛ ne kunu ɔne ɔno a ɔgye tum sɛ mpra ɔno na ɛtwe yɛ ɛna ɔne no wɔ saa nkora no nyinaa nso wɔ kyɛfa ɛwɔ agyapadeɛ no mu nti ɔmo nyinaa bɛkyɛ no pɛpɛpɛpɛpɛpɛ sɛ hyɛ bi wo maame na wɔkule mu sɛ ɔde ɔte aware ase ɛna obi so deɛ ɔno ɔgye tum sɛ ɔmaame deɛ ɔyɛ sɛ wɔte aware ase no mo nyinaa wɔbɛkyɛ no pɛ nti mpame deɛ ɔmo wɔ adedie ɛna ɔmo wɔ kyɛfa ɛwɔ papa no fie mmienu nti nɛpɔpɛ mmiɛnsa no nso akɔyɛ abusua no a ɔmo kule mu sɛ papa no ate ase no ɔde ɔmo maame kookoo fuo ɛna de yɛ agyapadeɛ ɔkwa sɛm ni sɛ ɔmo wɔ proof bi a kyerɛ sɛ wɔte ase no ɔmo maame kookoo fuo na ne wɔhwɛ so but the question is ɔhwɛ to no ɔmo ɔmo yɛ account pɛn ɔmo ne tena ase ma obu akonta kyerɛ ɔmo pɛn sɛ bi afiri bi ɔde maame bi afe biara obu ho akonta anaa sɛ bi ɔmo kɔ ne nan so no kɔka sɛ bi ɔbɛntɛn agyapadeɛ maame de maa wo yi ɔno yɛ ɔmebu ho akonta ɛna yɛmu sɛ wodi si dan sɛ ɔmo wɔ biribi a ɔtumi kyerɛ biribi saa sɛ agyapadeɛ no a maame no de gyaa no no ɛyɛ wɔ ne wɔdua mu nyinaa deɛ no ɛno na ɔde kɔsii mfie mmienu no deɛ a ɛne ɛna mmara no ma ɔmo kwan sɛ ɔmo nya kyɛfa ɛwɔ saa fie mu ɛsiane sɛ yɛ ɔmo nyinaa agyapadeɛ a ɔmo maame dane maa no sɛ ɔnhwɛ so bɔfo kasa mu yɛfrɛ sɛ wɔyɛ caretaker wɔyɛ trustee ɛwɔ onua no mu nyinaa de ma onua no mu nyinaa wɔamfa nkyɛ no ɛnhyira so ama no kutsɛkutsɛ ne mu wɔso wɔhwɛ so ma ne onua no ɛti sɛ nɔkwa sɛm ni sɛ a onua no ɛyɛ abusua a wɔkɛn sɛ ɔmo wɔ adanseɛ bi a borɔfo kasa yɛfrɛ no evidence bi a ɛkyerɛ sɛ papa no ɔte ase no ɔmo maame kookoofo a wɔde maa ɔmo sɛ ɔmo fa no ɛno na ɔno nko ara gye bɔɔ so ɛna ɔde bi sii fie no a wɔ biribi a ɛfrɛ no sɛ tracing no kyerɛ sɛ wo a wo no woyɛ trustee anaa woyɛ hwɛsofoɔ no sɛ woantumi amu agyapadeɛ no yɛde maa wo no kwan woantumi amu boa kontra ankyerɛ
domina wuje mamomo na de ko ye japade bia sa dom no betimi ahwe ba bibia na wo ye japade so de ko toka wo de ko chipi ni nyina o ba be ni nyina isa shenye wa nkasa ushika na wo de ye le mo ye japade a ye de aja abushia no na ade akoye ero le bata abushia no ho kwan yeso mo etefa wo omo begiro ma de enye so mo etefa kula so munya proof pese koko shika na wunua be ma no si fie ni mi no a efie ni mi no nye munua me ma no dia e basa nkra no kra na make o masem so mo etefa no omo so dia no kra no so no asem wo ho e chan se japade na nka sanyo papa dia le mo maye omo papa abushia na ye omo dia le mo so munyi proof dia sa no shed omo no hunu na omo de kan dia hono de embrano nyintu le wo mo proof of pleasure ye kokko portion nta na wanye ho akonta omo de abona wonye omo tudi adanse se wo chi kokko na afi bi obekari kokko no de kone da ho omo evidence bi sha ho de ya ani efie no nye bema no nko ande asa ewu wakoye bushia na dia eti se basa na plano mo chepa no kakra bi dom be nya free mu omo ahwe pro mu nya ba kokra dem kokra free okay bani ya woro okay anti cancer ma no so e kire se sika from omo boa be ma no na omo de esi dan no me cancer no se na me ka bi se so bi free cho owo mo bi e be boa be ma no sika from man eye boa na wo de aboa no eye ka na wo de wo sabi wala wonye contract se boa ni shi fie ni yanche le wo hu to shi fie won prana no ena wa mani sika bi wurema elo nche se fie no eye wo dia adike bi ala ono wo aye enshiseye ko bia boa mi shi fie ni shi a wo dia shi no mum na nshiseye bi endo na wo prana wo shi dan na wo do se mpo na o takubi ko boa na and now show with me crata no if you know allocation note near you dream you should be no and your bushian and the panawabo if you na nkasa de wu ni chefa wo na mom uchika wo de mo de boa no eno na be ti da to bushian na bushia apa uchika de ama na ne ya hu si hu bi na abedi a waji si hu na sta wo de wa no ka se wo de uchika boa na keke no en chese wo chefa o Japanese. Esa to bi na tapa le ayon kofa ya wari ayon kofa na be mo anya chefa le mo mi emprachi ne ndie ko betimi ne abushia ka eno kra no so nya dance a chese no pressing ni be ma no tia no de se boa no e ba sha de abrama kwan se wutumi kwati musika e di free abushia ho ne mo me fie na nkasa de wuni chefa wo esa so wode mano no wona anye krata anama anye nhise yebi se wode boame ama daachi sifie na yache tinani ye ho no okay cancer enti baby ehukura ne se ne yide pani no ekwa bi so no enkoda wona ne wu ye nyina no omuni achasefo asase so na hono be ye be mra no be ne sei we issue where the bishop ne yide pani so ekwa bi so ne mpra pani no na ono so de na ode ne wo kra ba sabi nkra no monti ase no ono emu no ya implant no oni chefa wo fie ho sabi ne mati ase ya ene nko benya chefa le mani nya no ono so nya but ono bi issue bi akwese the man be man dem ya no so nya no the man on ti ase enti ya ta de so a wo ni yen chema obi sha ejanse ya de man on ti ase nya ne wo wu enti ono no de eye ne mpapa nyina se ma wo kan ye komre mu pa oni chefa bia wo fie ni le mom so di sika bi bo a be man de a o ban to butia ni na on pa dance ya chese o di sika bi bo a be man ti no no mo tempa ni sita emano me mo be fie na nkasa de ono oni chefa se ka ne manu bi edu ti ase de a
nke nam nkura ne nti no nkura ne nya ɔno nso anya nti no ɔno nso benya tɛkwa ne kwa nya ne dia ne ma ne dia but ɔno nso tesi nso ne nkura ne nti ase nti ɔno kura deɛ ne deɛ ɛne kura Council enti ekokoba ne se abusua no so antumi anya proof bia about koko ne de se abrantie ne nsa no eno so mra no beka se me ka se mo no me ka se so mo proof bia kire se ye di koko fu bi share abrantie ne nsa eno nko but then amra ne kan wo se wa wo kan he who alleges positively must prove una wo ka se di bibia stelle nsa e ma no de mo si afa bibia nhyɛ ọmọ mpran nsa enti wo a wo se ye return nsa no wo na wo se wo proof enti egira abusia no so na wo se wo proof so yes sa akoko we da hai a ne obenti ne asomesi mu na ebochie ene ye de ma omunu ya be ma no ma kire mbere to ye de ma no de ma no na koko na te sai na so mo na ya kontapen ana mo kone na afi ene ne kokan ene o ka chem temi di sidan and you know it's one thing you reaction is that ene no na friend so no say koko no huska no de kosti da also muchi mi trace no de koko no huska na ye and you know trasa the duka also mu proof that ma mre de koko chi bi eche omu ni abe ma nsa ya to so bi mo to also mu hu say omu ni abe ma no chi ase no sika wonya ibi okache omo se wodi sidan ana se wa kan chiro mo ba to mu hu se wodi sidan ama mo na atrasipe ama dance abem se ma hu bi bi taria nye se okoyo na japade bi a o se no de koye okay amra no so so sa adene so lawyer enwumere ye beda ase e beda ase ya mi shira wo sa kwa ne so funani ebie sadia mera no kan no ochina santiase anya adwuma msofo so aboaje yemfa asemi enkokoto a sa na mera ne beka seya a ensesa seya